New week, new blessing. New week, new energy. Maame mpacho ati saying. Owo me se bibia boko de. Kentene ho na kasa yie maame na yente one. Na no do case. Eba beda ye se sofu bia bo beye. Se wo beye ko. But also show ho anajo. Ye ko wunim sa de ne ye. Anajo keke ko nana unye bi da. Uni bayi bia na de babedan yen na yeguso ye no sofo di nkuta wo ye se ne obeba anopai ono oba manimunie de na de monam na no ye ba ha se ba sofo no abom bayi se me na me ye me nana ba ko me nana no so a wantimi anhwe no ontumi bayi no ma me so a wantimi antu na me de ne ba ha se nka wo ma kire me senti a wantimi anhwe me ba no enante no na afi wabo me bayi kwa na me de ne bae Ntima mo de ne bae ye guso fresh off but anopai wasan de asem foforo aba betu ye ni muti de enti anopai wo bae ne no nampacho ye petie anopai me bae a ni nkura ne boni bia eye asem no na nka me bae se muntwa so na nka yenko na yenhwe kwan a obefa so a obeka me ne me ba no abom sese de ha me ne se me ba ne me yaka ntima me na osinka ye ntwa so na yensan enko ne enkohwe kwan a obefa so aka wo no ba bom sa na wo pa kire kwan obefa so aka wo no ba bom eno kwan na ye nam so a nke ye ka de ama we ba wo se ye ntwa so twa na se ye ntwa so na mente ase wo kwan ben so de enti ne ye ntwa so maame de enti a me ba cho obra so amemo abam wo maame na me ne edi nkomo mi wi ameba wo nche owo me die enti na pese case ne ye ntwa so se ye twa so de a na ye jai amamo ye afiri na mo amakoka na ofie but o ka se ye ntwa so na ye nsan no so fu nhia no ka no ba momu a menti ase ye no kire mi mu kakra se bia ye beka ne fie o se ye baba beka ne he o me se be ya wo beka me ne me ba na bom na me ba na ba me nchen no efiri da me ba ha mo hwa manim hwa mentimi na ma so asate bie mu kola mentimi sramo mu de ka munya case no mame na ye hwa kwan a ye befa so a ye besiesie one me obeka na se ye njama wo no wabusua na mo nkoto so wo fie sa na wo pa kire owo me bacho sa nete all right be ma na oso wo bibi ka se bibi aboko de all right one na oso ma mensa ede ne bae se papa sofo abo ma me bayi nam so ma wunua mo akanyina na ma me nya fine ba wo de wo tawo ma me achi pampe se sekune bodies no ba na ma me se ye ntwa so mame edika meda wase ene wa obedwafo ene adwuma pa moye mumo asem no mia na me de bae me nyina musi ntwa so sanse penifo bu bebi se kokora man fere so bisi uhunu so a onzo mfere so de asawa beta so nipa nim guase e ba akopɛ ketua bi ni wani maguase me ma me ni twa wo twa so no ni nyina ye se dane ye ba ha koye no da social media we frɛ no o ma su bi da na masem yetiawa enka menim se me bai nanka okukudrufu na obo bayi no nanka woni na meni nanka me ba cho free ha call no sofo no ne nakasa me ba cho me ne nka woni sofo nye conference call bia sofo nye conference call na hwan na ne sofo ye conference call after se mo ba ha no me ma me ne ka kire me se me nua machiri ba no okay nti o ma me ne ka kire o but na o ma me na wo ha nti no ma me nkọ maame wo ma no hwan na o ye call na sofo ni gina phone so ne mo kasa de ne si wo phone so de si wo phone so ni se me ba ne frɛ no na wadi ka frɛ me a me ne kasa no se me nyina so mo frɛ sofo no enti wo frɛ sofo no na me gina so na sofo no ka kire me ba ne se mo me bayi na me te ho na me oto na so dem na me a me bae se me ye bayifo enti wo ne me ba ne kasa na me ba ne se on de won twa bibia so hwa na o se ene wate oni problem bia wo twa so eti sofo no kan se muntwa so na wo kan se uni problem bia wo twa so wono na kan so wo ba ne kan sofo ne kan because enne no ye hia sofo wo ha na no ye ne kasa ye no wo ye se woni ho enne ene obeba eti san kwamo na course no wo me ade no wan kan kire ne se ba bia kekere aboa no hwa na ye jai no
enti aden na Lawson for na efre wo no wonkɔ hɔ enkɔ kankyere omo se wo mmɔ me bayie aden no wanka sa nkyere no maame aden dia adwene na amaso sa ana asɔfo no usuro no nsuro no da krokora ehu bia bɔ wana ehu bia mo because asa wo ti we wafɔ memfoi enti unfɔ ya maame denti na obeka se yentwa so eno na mente ase Chana asi yentwa so na mente ase me ba cho momfa maame na se ne nto so wase so wo asem ka ye ne wase oba na ne ba eyare a enam so ma pie aso dem ho no no wase ne friend sen Jeff kasa gu ade no mo maame o me ye friend Jeff so wo asem ka na ensem hihya daka mu wase na asem o ka no wase ensem hihya daka mu niema hihye suma se wase ne nsem a o ka ne do so pa etimo fa asew ento so mame ene dwa da ye ba adwuma ye na yentie de asew se wo ka because mitie wa be me na to aso te o se benya wakonta enti asem no de o ekosi baaye no me de me mpese se animguase na baaye no sofo no ebe yese ebia yentwa so na nso no wagum ma me anim asekwa good enti ensem a ehihya adaka mu no ana asem potie wo ho no ana nka wo mmra no mo meyi o mo eno ne ye frɛ wakonta no eye so simple because ultimi mommy maame baye say ono me ba hold on hello akonta Jeff good morning mommy pacho pombo ko de ba so nyame ado na nso nyame ado me ho den ye fa me Frimpomaa hi Lawson TV na wase ene wakonta e wa ha na no mo di case bi beto ye ni mu se wo sofo abo wase baye se wo ba na wantimi nante no why wo maame sofo ma Moses say so yifo sofo yifo sa brante ne Jeff nye ho no okwa asori okwa Pentecost ba onkwa asori ohoda okay yes so say sofo bia bo wase baye se oba na wantimi nante no eya wase na eye no na anopa yi dia metete ne se wo nsem bi ka mbacho nsem be na waka oh okay didi kan meda mo ase na madam chiefo ina so ase fani a uti kan na no kre asofo bia ni ho a abon maame ne bayi omode akra ne ko mpaibo nso muduru ho no na ya disem baaye ya disem ne baaye no mu kase akra no ne yawe no enye kwa na maame ne fie no efie obi na aye akra ne sa ntigidi fo no de disem ba omumba ho meka nche o se ebia wo asumesi ana wo yese wo na waye ena omu ka asa atre maame no enti omu ye ayi mega nso omu ye program na omu pon ye ena me wife so ne maame ko fi ena maame ne ka che ne se ata aye akwanche yom so mbe ya ma akora no omu ye ma na obede obewu ena maame ni bie na no ka asa asem no ena ne ba ne ka se ama ni si den na akora ne ya yo ni mu bia si den no omu ye ya kwanche ne ma na obede obewu njondo so amfa anya asem nti wankasa na umia na no mobile nti didi mo mejuma sem abrabo ne be basa no knowing say ye ko bia no na maame ne na ede ase na maame ne na hyase wo kwan ben so be ma de wakiti a ye nyina no na maame na bia nti some time ago aya na ye honum Wednesday bia no omo ye asori ewo Pentecost into one time the maame ne ba ho na ne ba no ne me ba no kwa asori no busa se na imata wo hefa ena omo ye na mka che ne se omo ye mpaibo nti wo ye de okobi asema maame ne bia na no ka che ne se ata hwe ya Pentecost no ko nti one be de ne ntembe basa mommy ni si de na asori a wo be ko woni ne ntembe de ebe basa enti ne ban na me ka che no ena mi de me ye de mi twa so enti mi ko yidi fo no so frɛ me ena me ko ye nti mo ko no mo tu me fo se ba mo man kan je me se maame no si akora no na ye de eye no yidi fo mo nka mo nsem basa sa o man ka
Enti me ba fi me Sunday na maame ne baba ako e friend maame ya o entem ono so ye okogidi asori ni bi ana o frɛ so ono ye won komo na me se saa dia me de meba na me wife na ko ye du ho no na me ba ne bungu to je awo me no so me nan ana ka se da e ba cho ye ko su bia fa maame bɔ ne tse no na de ko bia no maame na de na aka na enum nsɛm akeka nsɛm bebree na ɔmo ntimi nka ne nyinaa yɛ dɛ ɛnkyerɛ me ana me bɛrɛ ti na mbɛfrɛ ɔmo nua baako yɛfrɛ na adom ɔno nso yɛ gyidifoɔ asɔfofoɔ nketewa ne bi mefrɛ na meka sɛ akonta sei ne sei na ayɛ dɛ asi na ɛbɛyɛ dɛ ne yɛde yie ayɛ dɛ ato yie ɔyɛ na ɔka kyɛn to akonta na awɛ sɛ maame yɛ dɛ yɛ bɛyifoɔ na mebakyɛ wakonta bɛn ne ka sɛ ɔyɛ awɛ sɛ ne maame yɛ bɛyifoɔ yɛfrɛ no adom yɛfrɛ no adom ɔyɛ me recording na wa ha ɔyɛ na ɔka kyerɛ me sɛ ne maame ɔyɛ awɛ sɛ ne maame yɛ bɛyifoɔ na saa deɛ me nkata abusua no anim gu aseɛ so edu ɛkyerɛ mo saa fɛ akyire ɛkɔbɔ ɔmo nuabaa ne so boɔ sɛ an ɔbɔ maame bɛyie na saa deɛ ɔmo nyɛ ɔnyɛ ne nua baa bi ne nti nsɛm a ɛkɔ maame no ɔka wei wɔ ha na ɔkɔka wei wɔ ha ɔmo asɔrefoɔ atena so ɔmo frɛ m'abusua ana yɛn so ɔmo frɛ m'abusua no nso de n'abusuafoɔ baeɛ yɛkɔhyia wɔ Koforidua eduru ya yɛka asɛm no na maame ka kyerɛ ne sɛ akwaraa no yɛhwɛ ne biara yɛabrɛ wode ne kɔ baabi ade ne kɔ bi ɛnyɛ hospital yareɛ ɛyɛ honhom asɛm na wodi ɛbɔ kasa na maame ka kyerɛ ɔmo sɛ yɛahwɛ akwaraa no bi yɛabrɛ nti saa deɛ maame ne nkɔhwɛ no bi ana maame ne kaa sɛ ɔde gyaatoa sii asɔfofoɔ no so na asɔrefoɔ no nyinaa so sɛ saa deɛ a ɔmo nyɛ dɛ ɔmo mpa yɛ abusuafoɔ no akyɛw ma yɛ na akwaraa no ɔna ayɛ dɛ ayɛ ne saa mebakyɛ wasi ya ne ka sa kyerɛ sɛ wɔn mpa abusuafoɔ kyɛw maasew na ne kaa yɛ ɔka no wɔn mfa yɛkɔhyia wɔ Koforidua maame wasese wo ba dwantoa bɛpa ne kyɛw sɛ wo na wo yɛ wo nana ne nti wɔn mpa abusuafoɔ kyɛw ma wo mepakyɛ ɔbra yɛkɔ saa ɛda branch de hɔ no yɛkɔ hɔ no ɛna wɔ mu ɛka sɛ ne maame ka sɛ wahwɛ akwalaa no abrɛ enti me nso menye akwalaa no ɛhwɛ ne bi ɛna meka kyerɛ wɔ mu sɛ ɛne saa na tie de a wɔ mu ma me da na mɛkɔ akɔpɛ aduro ɛde abɛyɛ akwalaa no wampa kyɛw wankɔ dwantoa bia ɛna wɔka sɛ me ne ne yere ne kɔ asɔre no ɛna me ka kyerɛ ne sɛ ni se no wɔboa ɛda no koraa me ba na nkɔ asɔre no bi me ba aso hello bema asɔre dɛm wɔnom ankasa no din ne si wɔnom pɔtee agidi asɔre dɛm wɔ ada na wɔn ka sɛ wɔn bɛtutu so wɔn bɛyɛ dɛn din ne si pɔtee wɔ asɔre dɛm hɔ yɛsi no na me ni hɔnom ba me deɛ menim ne sɛ gidi asɔre no wasɛm koraa na ɔnka ma obi nti bi because me nam na me tete bema deɛ mate ne sɛ wo se gidifoɔ no ka so wɔn bɛtutu na maame sɔre sɛ mesrɛ mo amotutu a mehu beba so da bi ente saa ɔne ne ba no ekofie no ɔne ne ba no ekofie no ɔka sɛ ɔmo sɛ ɔka sɛ ne ba ne sɛ etuo na gidifoɔ no sɛ ɔmo bɛto no ɔmo to a ɔbɛfu maame ne ka kyerɛ ne ba maata no ana maata ka sɛ ma esi dɛ na akwa ne yare no nim ho bi a esi dɛ na ɔmo tutu a ɔbɛyɛ de ubewu maame ka sa asɛm ne sɛ yɛtutu a bɛwu menka nkyerɛ maata da no koraa mekɔ mpaebɔ no maata nkɔ bi na osua adwuma wɔyɛ nurse ni na yɛmposu no ɔsɛ sua adepam enti wɔfiri ne kunu kuro mu hɔ ba na ɔde akwala na brɛ me meti poku ho eti wo kan ya na sɛ wanka manka nkyerɛ ɛno na mbɛsɛ mi ho mate ma me san kɔ waso bɛmɛ na me pacho wo se maame kan sɛm bi ɛfa ne ma ne ho ɛniɛma ɔde yɛ ne ma ne nyina wɔbɔ we din na waka de ɔde yɛ no ɛno so yɛ no kra na sɛ nyɛ no kra ne ba ne ka kyerɛ ye ne ba ne ka kyerɛ ye ne ba ba ya wo ware no na kan ne ba na ɔne na bɛtena yi ne so no ɔno sɛ ntagaa me mblimi no because bɛrima pa wunim deɛ ɛkɔ ne abrabɔ no ha wa nneɛma si ɛkɔ mo unua abusua unua mo ntɛm no
Obone baba ko adom ni dia so ne car essay ni bibia ne ba ne car essay oso na enta ana so wasi bai na kan so won essence adom car ono na ka ni nyina ezami ko no ma ya na ayifo no asopofo e kan se me na asin so mo tiri kan kire me enye se ono na afo so ni se ma me ka we o ono ma na ko ho okwa so akota ne se me mo ye so me sign na ma no sign na me so me ya ma no omo se omo ayi bi ho poma bi ho ana ma me se so poma ni ma obebubu agu ho sa sign se ne Jeff bua Jeff na wo ho bua Jeff na wo ho Jeff me pese mbisa se nsem na wo kan nyina no asem na sase no ba bia ni hini na nkasa free ba no na wo asori hobi the way we see kasana said you like unim te said ye asem no hyase no me pese mbisa se na wo asori hobi madam Jeff na wo asori hobi hello yes semi maame ya baifu a wutie a wodi miawa no ntokwa no maame nkunka wo ya ma me Jeff utie semi maame ya baifu a ho wo a one agidi fu asofo no tie me na me nkasa tie me na me nkasa o wai tie me na me nkasa na o yare tie me say semi maame ya baifu a semi maame ya baifu a na wo nim nyansa se wo nim nyansa ana wa adwene ne ya adwuma wa hu bayi a wa bie na no aka nanumu asem a wada so tiase a de kodie na awoye adekodie no enyeye oba no wanante maame no ka nanumu asem no oba no wanante mi pese mbisa Kwajo maame nkasa maame no o ka nanumu asem no oba no wanante kwajo maame musa na asem eda na me kɔ no obusa na yire sa me ne koe me nkoa na me koe na me kasa me ba na maame mpacho asem ba kwa o kan ya me pese uyi fi ho no wo se oba we din a wo se we ya ne ka sai me na me yeye we ya wa ye se me na me yeye bia sai oboa maame se ne ba ka sai a sebi me maame otuwe onye baifu bia ni wa obedwene ne ma ho asori atoproto ato se daachi bi me ma benya ba bi ada baifu bia ni obepre ne ba me ba nya botre tie minu ana asemu a oka minu ane ka sese ya edan na esi wo no bisase hwan na eye bisase hwan na eye maame the root ni ya sofofo no enti na me ka me hia wo mo no because Jeff mesra one asofofo no me maame ye baye yate mumra metumi maame baye no ma no because aha maame ka se mbinchira mo asem we na we ya ma wa ni sunya de ne hu wo mu bia Vidi so for na bo ma me baye ewrade nya ko so baye ana bo ma me baye me dai me na we ya ko ke kan sema o ma me ya ya ai ai dia so de na wo na de ko ba ko se no ye se no mi no ko ya ko pa cho mi na ya mi entie di ono wo kan na botre mi jira di 28 verse 15 to 30 Jeff semi maame ya baifo na mu a oni asofofo no se de wo kasa no mu antimi ya ma hu a masa hello and somewhere wo Deuteronomy 28 ebe kam ni asofofo ni nyina kopim se ewrade madam producer metumano nemo sadia mo kanente sa enu me ebeba mo so no Jeff mi do nyame se okura wablabo no nya hu hwe se maame na mama na ti disuo ni nisuo aye container ma no no me no nya hu hwe oni asofofo no mu nya hu hwe ana so yim nyansa na minim nyansa medase minim nyansa na wale me ayi wale minua aboa o mefa minua no wale no sa abusubara wa no ebi wa abusu wunnim nyansa wunnim nyansa se wunnim nyansa ni wunnim de free so ba enkwa kope ba bi ate oni asofofo oni jidifo asofo no
me maame na nante ko gidi asori wo e ko ka so e baifuo na oni asori gidi asori wo maame mi sa onza wunim nyansa wo ye be man so wadwene na nya adwuma wunim how many times am maame akwa asori dem o adika akwa asori dem o wunim how many times me maame adika akwa asori dem o adanti na first day na okọ hore de wan ko ka che so fun so e baifuo no no na ye ne ma adanti na me first day na me akontaye wunim nyansa wunim no me be ba so no me be ba so no ya nyankopɔ say Deuteronomy 28 verse 15 to 30 ebe kan yafuna ba ebe ka wadifie ebe ka ofi ba mu ama mu gina maame no esem we mu amana ti ni suo bia mi donyame 28 verse 15 to 30 on fa mo ntemo enu me be ka mu nyina jise bu nyina mu ko maame na ni bebu kotodwe no ofiri na kuma mu fita de chamo wajibi by for be na kana nu maso ma oda so ti ase unim nyansa wo yare suya nyansa na unim nyansa wajibi pa wo in the first place klaro obi aboa wo utimi nyasem na ye manfo anko enti kwase anye ye ne ankianche wantu onza unim nyansa onza unim enti aboa maame na busuani no na wo abrabo a wo bo wa bese no aboa maame na busuani no adom asamo a wo kar kwase akohe adom na isi abodan ni so no aka nchansin adom nya no otwika no wo yare unim nyansa wanya na difode manya ni se wanya na difode na meba manya ni se wanya na difode kura na meba wo de nsu de unim me dada wo Jeff wo unim me dada you already know me unim me dada enti meba na maame nka asam kirawo asofofo na an ana gidifo de omu asem omu nkan aboa wo gidini wo gidini wo atenten wo tesaw me anyam yankasa na gidifo no frɛ me anyam ya na gidifo no frɛ me minua oba ya ni kunu gina obi omu ka tem sam maame baifo ana gidi omu ade omu nkan Jeff, me say, enu mi ebe ba muso no. Munya hu 2026. Wo, wa hwa obedam. Wo, mami mi say, o mami a ne to no wa bɔ ne ba yeda. Me mami onya sa de ne. Wo ya kwasea pa. Wuni ma na dwumu nsam. O mami de ya onya sa da, onzo wuni mi nyansa. Wa bɔ o mami ba ye awie. Wo kwasea, wuni mi nyansa. Wa bɔ o mami ba ye awie. Wa bua kwase a ukowia obrasika wo tetetani ya di usiesie no abua no maame na ka se kokoshe obrasika me maame na ka se kokoshe obrasika ni bra boni ana opese udi kwa burochire abua ka se yanim dia kwa abua fodu bia di usika dia wo de be hye maame abua twabo te se kwase a me maame wa ye no aba be ye Jeff. Hello Jeff. Jeff mimi de dinti aye frɛ wa no pay ye wo ha no wase ba se case no oba be ye free and still no mimi woni se case no ye yi kwa enye ye bema enti mimi dinti ama me pese case no ye twa so me say ye ntwa so me ye ba no me ka kire no say ye ntwa so asofofo no omo di si mimi machiri ba ne so me machiri ba no wakɔ wasɔre wo hoda oyedifo ho enti no omo nim say nim guase na de enti na okay ye de asemato so me machiri ba ketekete da akora ketekete na achi onya asase menko wo sofo panyini no akora ketekete na Jeff madam Jeff no wife mun ko din komo sese abusua no sofo ne aguso ene ne kasa na wa yeso obeba na se wo se wo twa so nti na mse sofo na ama no eti ye aguso a ye hia mu nyina wo Lawson ha ne entena se na de ewo mu bia no ye nkan kwasi ase because de wo kikan meba nya botre ma me Jeff wo ye asew nyabotre wo ya asew ewo fie ho enti se nkantokwa bi kura wo ho a enye wo asewi ena baba begina radio so obo wa ase baye nka jama wo yire no mami obi ambo ma ne baye o nka jama wo yire no asemu a wo kan sisi ano ye den onze wuni mi nyansa ya ntiti wiye asemu a wo kan sisi ano o ade na wo ye no onze wuni mi nyansa ya ntiti umami ya ntiti wiye onzo unim nyansa Jeff enti sa case we no enka bayiboni ade nyina jama wo yiri
na nko ne ntokwa eye na busua asem ba de Jeff meba de ama mesia fem ene se asewa wo firi wa busuam etimi bebo wo yire maame baye gina so kasi so dua eh ti nana je me ba cho san frɛ papa sofo no na ka kire ne se case na wode kwato animu se omunyi mfiri ha me maame se maame misa for the last time me bisa de twa to case no ye ntwa so ana ye ntoa so dia ti ne ntoa so dia jafo keka no na wase wo ba wo ba yi ano sa agidi fo asofo no wo mu hunu ho asam a na we ye difo a na de ohunu ho asam na afre difo maame me ba o sa asem we nyina wunim na no ba ye wo kan eti die na epiepia wa wo pese case no ye ntwa so ofie ha oh me de min so wo mu bibia eti die ntina na pese nke ye ntwa so ba cho me say bi twa so ne say social media dana ye free ha ko ye no course e ba ne so no enu ti ne ye ntwa so kwajo wa hwe so obi a we ya no afra me no wa hume we ya no afra na me se we no podi onyi nani monfra na monfa papa sofo ne nto so mame na sha bo se ene wo beba sofo so wo case onso beba ba kire odie mu edie nti na sofo ase upimpini wachi am pese oba ba kire odie mu sofo se friend zen betumi mame be ya mame sofo ne friend zen Moses aya mu sofo mame be ya odifo afo ene odifo Moses ne ye sofo okay wo mu mienu na ebe obayie no enti se papa sofo waje atum se wo beba but minim se mami e ka se yenyai asem na chidie enti na wa ma enti monfrɛ no na omra ne yentena se Jeff sa woni mu nyansa yentena se woni ba bi asem ni free buy woni ba bi asem ni free buy na me ba ne nka ho woni ba bi asem ni free buy wa boa pa woni mu nyansa woni ba bi asem ni free buy wona nkasa me pe odada mi nyao sofo na dum ne phone ti ma me se wasama ye go ahead me die nti na me do betena fidies ne yeguso aye twen papa sofo e wa botire mu a ba die nti na me sa do ba fidies so ne sa wo se ye ntwa so eti na me se be ka kire adasa atiefo ne ahwefo mo ya dansefo no mo se ni mu adanse se wo case a de ba ye no akura se maka menwe wo se ye ntwa so ba wo san se ye ntoa so de a ye toa so mama ye ntoa so me say until say omu beba be sam mama ye baifu a omu ntuma na me ka kira oda no say omu bo me baye no abodwese no ena frɛ sofo Moses sofo abodwese aha odun so ye difo ena o frɛ sofo Moses sabra no amfama antra da em ho no kan ye ena ode me pia abonte na o ka kira Moses say minuamo ye say na me se minuamo ye miensa adan a me ni minuamo ena ye akwala no eti wati ase baby asem ni free ba momoti wa muni baby asem ni free ba obekeka obi ope aboa tolua eti me kura me kwan ye no me di akwala no kwa ne maame ho e wo sanse na me ka kire se mata e na me ko ya asofo asem a wo mu kani na o mu di hunu ehu ayi ewuo bi hunu ame eti ba ka se hunu maame na ade o se se o mu di ewuo ni hunu na aka se wo na wo ye akwada no enu ni mistake a wo ye na wo ade ntina enya wana kwanje tum sesi a meti hai me kondo mo pa premium jasmine rice ne si hai na se afie awia mu yi ne be ka se me Frimpomaa na mawia man ka no kra ye bebo me dua kumi a me se ai me na mfaaye mame abra me mfa mo mame me ba yeso ye baifo nya abotre mame nya abotre awonya abotre yeso ye baifo se wanka wanu masem a akra ne yade a wo yade no ye bekwa kokun anase wo bewunya sa no mkai eno kura mo akumi me ba enti se wonya baifo a die na be mo aka se me na me ya akra no o mo ma ajafu akobo na doa mame di omo ye no sorry da me ba be ma ye tutuo na se wonya baifo e be de na tuo na be bo so mo atu so na meti hoyi that's the point enti die enti na se wogi tum se me ye baifo me na me ya akwala no senti a me kan ya no eni se me pere so se me ba ne be dey me nana be nya ahoto na oni se ko betimi asa akwala ne ya enti nka o pretend so ye baifo da bi na ba ye de ye gi ba ye tum za na mame wo ye so kukura na hu ba yi a akoka se me bo utuo me ye o sei obi an strategy of us to ba yi
enti e bi ono so ye tuoto enu de wo ho me na me first day na si ye no me ka se nka me course of fofo no so straight me ma me ka se me nyai na bia no omo wani no omo de anya no enti ye hwe ade kakra ansa na akire me de me mini nua no e de ma me fa ba bie what you say wo Jeff na ugina hadum e kan kwase asem no unim ba bia ade no start free o. You don't know the root of the whole scenario. And yet, na Jeff no ho. What you say? No mo de pomani simi so. Ewie ka. Enti ada no mo de pomani siu so sada no so kan asem bia na. Kan asem bia. Wan kan hwe sada no. Sada no free sada no mo share no na otwemienu. Se obewu. Awanwu obebubu agu ho. Wadi afia twam. Momra meyi mu wan ma tintie say papa sofo no mo san frɛ no ntia wo se wo se ye ntoa so de a ye toa so why asam no ye ntoa so mate be ma wo se ye ntoa so de a ye toa so me ma me ye baifu a omo metuma no na ne ho nto no na me nana no so mo akwala no so omo ntimi nsa akwala no se akwala no wanya mfie sen aburu 2 years onante akwala sabi ba ye na ye no na maami said ya mu na mose maami yatimi aka nanum asem na still akwala no onante ye won't me ahwa akwala no emfa so be ne wo so mo bo me no fa so be ne wo emfa so be ne wo so yankopo be tuo mu nyina aka 1111 obi aka tuo ba 2026 kuma ni simi so na Jeff no no ho no ane ne yere wo ho na me ba ne de ne ba ne ha ne nti no gina bon matinti na na mo frɛ papa sofo no na omra said ye o kire na semu no wo se ya wada ye den na papa no benya kwan ya wada na sofo no benya kwan chese wonim ne shadow nyina wonim time o de wo kwan ekene bra wono obeka nyamsem wo abonten ba no ahye na ta na so ya ne mpai boda ya wada de omunya hwe efi ya da kora no gise won na tino mu beko mama aso ni de omu di tumfutura gu nipa ni o me nanka me enko tia na metia eti ye twen no obeba o se enne no ma me ka se o twa so no enti na mse sofo ama enti de ma yensan frɛ sofo ama enu tia ya na wo ka no enu nti na me ka se ye nto aso wo Jeff da ye bo me ban yie no na wo gina ho sofo de ka kire me pray se me ye bayifo me ni me nua mo ena eye no na papa bi toda maame eye amome ye mfa ehu emmene kasei why ma ye mfa ehu emmene kasei ma wuyiu enye wuyiu awo meba maame ma wuyiu enye wuyiu da ye kan ye se nokrefua nokre eye ba akopɛ entro ne dɔɔso eti sa wo ka nokre ni ebeku a ka nokre ne kɔ mambiama eduru say Maame Frimpomaa eduru say Abraham ne yire kɔ ayina why ba say was no more kwen be yurafi no mu kɔ ayino a wo ka say ye duru wo mu duru kuro bi so a wo mu da ya na osusu say yebe kuna age na yire no wo twa atoro say na yire ni ye ni nua nti wo so twa ntro na ade age wonana me de age me nana mate nti abrante ye be hwe na ya san fresh of no na ya schedule date why munye mama mi ye 101 sofo beba na kan wakoma to ye na se me wie ni wie a onya ni papa so quotations ni nyina ho mama ye wo ho mate nti wo de keep quotations no na ye wie a ye be kɔ na momfa me case ni mra me na ena me nto so ntentem na me wo case bi wo ho no ma maame mfante ɔno so efri mfante mamu e de ni case aba se ye nkama no na mfante nsɛm no ɔno so ensam hihya da ka mu ne ma hihye su ma se Blueprint DNA organization abusuan pa cho se wo pe DNA papa ya chinye bia eni ho a eye Blueprint DNA organization wo be kɔ no akɔye DNA no se ye chinye se odi tu kwan se ya ban amane ho nsɛm bia no eye Blueprint for ena eboa wo Ghana ha say 16 regions ni nyina ebi e wo hɔ no mo frame 0547 113 957 manfante ete saying ya na one mature voice ne kakra mame why you fro saying yeah ajara ben we na me am te dem akra mente na yi Harriet nyana ya onu we Facebook Antoinette Ferguson obedate mamaga emefa ente ye ka saying yawo yesusu nte kwaku yabo ante momfa comment ne mra na memubɔ mu din kyerɛ no hu sɛ perfect nte hwan biem hwan ne wa ha ama mpɔfo aba ne onte Millicent Otima onte kyerɛ Mary Ofosua onte we tibie wa no na minti o kasa no kasa ajara anopɛde na de onam
I don't know them. I bam now. My being a minute now on share after. Oh, my musca on my hand scissors. May I boost me by son, maybe maybe. Now, from the school call, no catch and mammy. The number or number catch him to be near. Men can't churn. Nam catch mammy, mam poach since I was to school call. And see every end, the nose oh, what? Though one castle, one mamma from 100. Me to afani nyama kaka kama afan posta to school dada nto wan me shashara me bisa ma me ne man since la afan na school asem ke no wa bane mo kan da since ma me gina me nua egu me pescal ko me nua na yi na ye afan school asem na ohia na okadam na ohim ye pa me hwe ndi man kasa no ho na me mo kwe nti owo na nan sa frem o hu dem kasa no ho na nan sa fa na ajer ne since afan school asem to den nim se o ne school sam de ma me no ko na ko school so dada me shira me no ko school na sa se no ko school a e kam me fa ne canteen bom do ko canteen ana obato ana school ba be ma ne se canteen na ne mame be ma ne mame canteen bo e ho ka no na canteen bo na esen ye to ne sen esen ana wo misa ne bo mama canteen bo na wasese obefa ho ka no wa misa canteen bo be ma no kwan afa so a wuhia no kwan afa so wo bere wo nkata ne komu na ase awode na wo sheki na we dum esi no kra so awoni ginam mavante na wo ka bibi se be ma ne nhwa akra no sa akra yi enye ofiti preko pa no obeto asase so wuhia be ma no wen mpocho kasam yem mpocho bie wa no ne kada na kasam ho e Abidjan. Be into money more, dear fan be into money more. Never found to man a cut out comb, mammy, cut out comb. Now to my dear, say half a year do. It 2 years. How many years? And 1 year. And no, I had him put. Just say, wash your one pound to my answer. When you say 33. Mate, quite enough as we share be man in the way. Mpocho mami fukodu babe mami ne papa wo ware wo Ghana ha ko kodu wani ko bon obra nti mami e bia mi wi wo mu secrecy nti mi fi Abidjan be ne mu edwuma bia meye na mi ne brother ni she na adena say o ka kwan afa so share be ma adanu ni suyi twe wakonwa ne bra wanim ben Mike ne mame anopa de odabe wo kire me so agya me ne den ya amasere magye mame ben Mike no de manisuo ne nko duru time so obesu amem wosu oi to de ben Mike ne na kan wase kwa afa so a wo hia be ma no nti ne me ne bi ye therapy adwuma wo elimina o ka bi nku asase tutu therapy ata ne me no ko bon ne me ne be ye adwuma nti adwuma ne mu na brother no me hu no no so no metina doka no metam to meti aseman na mapo na poka chande yanko na mame wo me yeko na mame wo ni papa ni mame nua nim ni nua no nyina nim nje wo man yinsembe nyam sen kan ko wo hwem kakra ekom so me chiri bi so kakra na me we de wo chine kom kakra manga sa me chiri ko kan ekom chiri ma chiri bi kakra adentia because odu time bia sika pom de dimpo na menye bi na be ma ne nya adwuma na oyo adwuma no e de adwuma oyo de dafun osaso ye electrician o de dafun no osan esoso kanea okay wo so ohia wo no breben na wone ne tena ye motena di sen ansa na nyinsen na ba me nsa be 1.5 years efie na wotimo no ho ana no ote ana wa no sin mam so ho no nuan wo ho ntine maame mo nchen na akokọ tena nti kire mu sa na chese wo free Cote d'Ivoire baaye no e na akokọ tena ne maame nchen Cote d'Ivoire ne me ye therapy adwuma ti kwa be na fa so akotena fie ho no twempena awa no hum wo bibia ye to na ade no tilapia ho no okay to wo no hum to hum wo no ka de metna nsuo ma atinte wo war me dia me so me jatu na ko onye wo war no ye basabasa ntonu kon ma me wa mpasa ma me jimde ne ba preocupe ni bibia oyele mpa am na ofrem first the day no ye mti me ko bo nnuan mama ne nti yo na yinsen be ne me ko hospital na sen nti ase ni nyina ne se enye fie ona na wote e na wuhia be ma no but na ototo tilapia e na be ma ne be hia no no ni mom e de ko fie ho okay afi no mate ase nti yo ko fie na yinsen be ma me de yam sen kan ko o nsema
ade mama method ban medi nti Chesa mu ko fie wona na nyinsen ne bae minya wana ya unya 1 year wo fie ho ansa na nyinsen ne ba ene esuhum sanhom mu wura dem a me pe wahwe oba atea sese kura wo ye se mu ayedu kakra mboa de mama afu sa first na mu odu chense yi kura ansa na wo be wo no de na mo afon nwiwe no da bi se dada nyina na nwiwe no wo se de sickle cell sisi an wa de olokoso sese anu aye den menna sisi wa na wa imfiriti first say ya na wonante na sisi na menna sese ase wo kan wo mu sisi ha mentam de duku pan na chichire me wo de duku na chiche na esa aba se awone ba say ya osun nwiwi no so no osun ko doctor na doctor ka chem say the way problem nsino ahwe ne ya me gugu fom ngira me ni moja ena asem ko osu so ka chem do nti won sa how we nyina wo ho na wo de akwa ya topa wo mpe oyare no anu pumasi bre nti die na wo bie mu ma ba ma yi a woni ne kwanyin san ya sese akure ya bo so wani abri ade nti a ya so ma nyame so ma ko school nso ma nso nyume bia nti na hu ma menye bi aya mo kase wo hu de wonye na eye memada eno na mente ase no wo ko okrom ho no mo no me ba wo ko okro na be man ka anyeme ana ehu fra magum na anyeme nya be mada na akodai wo ko okrom ho no mo no wo ko sa wo ko ye adwuma tilapia adwuma ne entua wo ka no twem ka eti dienti tampo no twem ka 10 cedis day bia wo 10 cedis eti die na epiepie wa ma akoda be ma yi nchen ekofa nyinsan bai na wiwie no ompe eja adwuma anti na pese wo jai tilapia adwuma no mpe mi adwuma nche o me sika pom ko fa mpoa na ade me duko echi ade kwadu na afre ne se mpoa okay kwadu na me chiche nkati me fa ekutu ka ho na me duko echi nche nyam se nkan ko na omoto mbo mo de nyam se adwuma bia me ye be nti na me ntum ye sisa me kasa me cho spring rolls nti adan ko hospital ko chim dem me choose mum ko jawon bio na me so mon ko yon so mo adwuma me ya mama afa so enye bizi nde kasa enye mu afa no ko hwehwe no onye ma de ne si ya oni abrante ni jae manga sa na me hwa ombo de ntia buka okọ adwuma onye sika ne sika de nchedo foforo meto dada eno akire sen onye me pan so onye sika nda echina de meto ndede na so obedi ni nyina ode ye den ode ye masem ode rinsa ode no monsa na wuhia no so motena 1.5 years ansa na nyinsan ne ba wo ahu sa suban no na onye ankyerem ntachiri kura me nyinsan ne oye de made no nta wona me ka de dam de ntum nta mama we be ya afa nyinya 2 months na me ko mama wo nta me ko mama wo ne waka wo so bi ye be ye wo enyi nta me ja wo yin card no wo mama no ho na me fa mama masin ka chende afa ne wo yin card me ja no ho nta wo fa me bia wo be ye krom wo nda fa ne ko wo enyi tampa me ka chena de chena de wo yin card de mure mo wo de bem na me la fa ne ko ndo de wo yin card no wa chro gideon mawuli na me fa mazima gideon mawuli wa chro na si chero ka chim de afa ne dina na ka chena afa ne dina wo ye ndam chi wanye ne na busin wotna wo to afa bedi na ba nto wa chro gideon wo san he ma chro fa an ko wo enyi na chi ye bebe hie ne ya be bibia na si yo mati mina fen kwa afa minya 1 year wanka onkasa so bi didi so be ye dia me from amina ma min kasa basa chirem na ni ban lampo wo min sika na kasa po wo min sika ma fan pedba na amin dinne way ha da me do me so hwimi ye edwuma bi fan hwa afran nyam sen ka ko me chichiri brutal chichiri du ko chichiri den bidie okay chichiri do ebi wo hwa ya na wa chire mu ama matias ebi ko ka me ka se blue kra biru bidie okay na me chichi ko chima ntum ye me chichi sa da bi du de na me nyesika kakra se sa kra ne nya sen se so nya 4 years 4 years ne be ma ni sika sen na aba ne nchen 4 years an shada fa me tata do oda ba me fa ne so de ba nda chire 2 years 3 years asan na bia be ka ho 2 years 3 years no timi de sen na eba 1 million 100 cedis or the 100 cedis ne ba 2 years ansa na foforo aba no say 100 cedis no fire den
And a bisa no watching the hand, you man yet. Oda so de da funu no. And the mean to move. Na say de funu for omo osika. Maybe a bisa no catching down edge my other physicians. Nancy Minyamonka. My friend, this is Afin school. Mamma go school nibi. This Afin year, Afin local school. Abrante and your friend is saying. Your friend Prosper. Prosper. Yes. Good morning. Morning, man. Man. Me wo ye na nso ai. Anya mi na da wuru man. Ajara wa ha o. Gochi yo mi tie. Ajara asem ode abeto ye nim ne sa akra na wo ne na wo no. Wo nhwa akra no de ntia. Na, yo pege ye sende biri, inta mi tin wo so ntim fia. Wai, Be ma mesre wani die ma ajara betena fidie so aka ne de ye bre no nso aso nti we de tia wa kire me mu kakra de ntia. Wabu atopa wo ba, o mpese obehwa akra no. mami, mangata me fia no. Ajara mi ni tere ne pani. Ma mbona timodin. Ene mama o komso andi ajara. Ni meka se chief ya se ni ajara ti wa no se. Oba yo to ade, ajara wuli o so okoto ade fine. Lucky ni ma me di ma no to no. O ko so ma me semenda. Ni se bia o da okwa. Se na no ti no mu ja ma foforo ni be ma da. Na mi ye se ko akotwa akra no boto. Ni ko ya, papa na no mu ka sem se. Ajara nya mi yiri yo mo na ma ware. Apa so ko fra ajara ti be ma ni di ma so nja akra no bra mi. Mi ya mi se no boto no ma no. Nje ba sa no. O di kwa hinfie eni wadwe pa asam no. Na o ti akora be ma di ma no 2 million. Na mi ya me de ma no. Na ti mi sa so yerefo. Me nya de mi sa ba ko enye. Papa na si aso ye ko bo wo so. Ye din sa de ko ya ka de ko bo. Mi sa ka no. Nti mi sa so ku na didi. Nti o ka ble si o ajara se sa na ti de onya botre. Ni chi we ya e ba ka so na no mi fra ajara. Ntokwa. Mi fra na ntokwa. E na la so be akora mi tu ne din. Gidi no so ye kana la so abaka sadik. I'm so fine. Se sa na ti de amatre. Na mu na nse mi nye dwuma aso. Nti mi nye bia me de ba mani no. Tila ko go for you na aso ni sika me de bi mani no. Me ba na so go fi bi ko mani no. Na se mi sa ya mi ko dwuma no. Na jara ode mi ko. Wo se me hwe no. Na Prosper na wo ka bibi se ajara aware ajara aware no mu jai ansa no wo kwa na se mo anyai. Ye jai ansa me ko. Enti se mo jai dia so be ware o so won ware ne de emfa akra ne hwe ho na allegation a wo ye ene se akra yi bu efie mienu no ama ne 100 Ghana. Mami. Ya o kan si shemu. Se ya dia mi wo fi an kan mami ba ka do ko na kire. Nti ni onu aka no. Onu se mi ni won bi dia mi ntan ti ntinan. Ni onu aka no. Ma ti nti mi ba. Let's Na wo se ajara asesa akra ne din. Okay. Wo se ajara asesa oba ne din. Me se ya fa video ni ko mo so mo fa ala so agbaka. Ajara din tina akozesa akra ne din. Akra min se ni di. Sisi ama. Na alasa na ehwan din. Alasa na me nim do so imma me po na imma me so no. Se be ma na to akra din ti se be ma na to ni din so to ni din ben. Gidioma we men se. Gidioma wulia din tina so me ba nya botere me nyi bibia wo ho ma twen me. Din tina wo di alasa kwa so wo di alasa na e ka wo no ka kire akra ne papa. Man kan kire. Ade tina wan kan kire no. Na se why wa dwen se wo betimi ahwe wo ba. Enti na wo di edin akwakoso no so edin de be ma na to bedin. Eti se mo jai kura na wuni tumi bia se edi abema ne de ama ne ba no wo be ka se mesisen din no anase me de bi koka ho Man po chom ka chen chom bla ne gidoma wuri no da manu no o ma ka me musefo nyina nti bi sa akwanse no mo frɛ no me ye yomba nti wa ma nti na so de alasa kan alasa na ye hwan din alasa no mianum no so udin de alasa na hwan na de alasa bema na wakohia ne de alasa debi kanokre ajara bema na wakohia ene na twempena no ye frɛ na alasa o debi nti alasa no kofa ne he alasa mianum de manu ma me po no de ma me sem finya ado ye kramoni po chan bema no so ye kramoni bema ya one na wuye ni be me bia no da bi de one na wu akra no ono so ye kramoni nti wa no wafiri wo pem akwa din alasa de ato ba o si ya no ma osika mo de ko waju e mo twa sika ma no de sika ne ba sika odo bebe 2 times no one se no so wanka 1.5 ma fa bia ma bio ajara
be ma ne nhwa akra na me yenka no kre se wode kakra ba me yenka no kre bia na de ode ba no so na enso na empri bi nka ho ana oka se wonfa makra no no so wa dance se wode ba na watwa nto nti yenka no kre wode ba so ne so a wo pe bi aka ho na se wonfa makra so ne so na wonfa makra me nsen ni me yare me Frimpomaa mfa na Frimpomaa we just cook by force prosper na wonim se oba ne se what fie onko school ma mentu menchira mi di fie mum isia no bi na mi sabe ka ho da be ne twato a wodi wani hu oba no oh man dem no say aya ko be 3 months ya na o ma mi na ba ya wo no yare na mi eja mi ko ja ni fie na mi do hu akora no da be so ne twato a wo ma akora ne sika papa ma mi nyata mi ka ta mi ma ni sika Debbie Prosper say uwo feelings ayedi bu atopa wo ba amane ma hunu ye fa tutuka enti se wa wo ba ne dia sabi o sori e wo mu ana wo di enti se one city kura na benya ma wo ba eye de obetimi aye no no na o ka se niema mu nya wo sori e wo ni di wo didi wo na kom enti kakra bi anka obenya no se bia wo ntimi mu ano emfa in bulk ema no a ene se 5 cities ana dia ma no 10 cities ana wa send dia ma no sani ye hweba number 2 mate o te ne sen o se tisia e ba no se o se man tu na te menye tu se menye 1 million kura me pen sen no e chiri mi ya me da ko so no so se sa na me ya ma no ba tu se mi ko ma no me nya mi tie ne pe na tem didi mi fe ne pe o ba ajara ti se na tem didi ke ban sa ma ada o fe na no odidi watem awa ane dia bebre kwa ajara adenti na odi na tem na me ndina ta bisanso no mpo me friend de kan dan yin me Frimpomaa mfa usni ba se prosper wanya wo akora ne de se uye adwuma se wunya adwuma eye wasede se eja eye responsibility nti me pa cho bomode aye wi e be fro na nhyehyɛ ya be ye de ama wo no se me ba se wa ma san nhyehyɛ na anya adwuma na aye wa adwen se wo kɔ wadwu kɔ hin kwaji tumu na so da wo pe na de sika ne ba beba mra no aso pa achi Ghana mra enchi obi a won woye but de wa won hwe ne ba mra timi ni di pa me ka kire wo mate na o ka bibi bisanzo adeba Bisano. school afeno ko prosper yes afeno ko school na be school atene to man afon so aba tere na motomen no school atene to yin mo ne afon ko so aba tere na ka kire esi me ba mo ka kire jina pa afon ko school e ka ba kan ka e wujuma tere nko da miss me ye den and dam time na be na be to da me to miss pay no esa so dam tan ne busuman ni man sam na fe na ko school po bo man me to bibia man me Frimpomaa kasa mo ho na se po me Frimpomaa ka chem den he e wo baby sisem po e me Frimpomaa edu mo phone kura po enfa na be bia ko e mam sisem so me yellow me ye se tibana mo communication dum go chime bio nti me twa friend no nje man ko school me pra friend ona na bra be basa man ko school ni bi mpembe no ko school prosper nti de ya ka no wa wo hwa ba ye jara ne ho nya omobo na wonam ne ba bi wa ma na nante ho akwafa na te ne sire mu srade wo wie ne baba mu wasan agya ya bɔ no so nkasa bi wono nko anam ne ba bi akakra obedie de obenya eti prosper keka ho sa se ne ya asende ni bi na yento aso mfiri won me wie no beto aso wate matima all right nti ajara jaisu ne ne prosper be kasa na wahwe ne ba ya ma akra ne mo so wate sese be ma na ne te no no so ne nyima na bo chemni me imi anti bio sese one ode one ukonya no no wasan ne na jai anu mbo me fa nyinse busumensia na secret ne kan no ho o kan no ho oba okasakasa chi de mu in for hospital na odmin simma me ana agbo anu na ndam tamam ko chima onu mitima na agbo na nso na ayen akasa mu mta anu po de na asem bia ye nti se adwuma nkakra na obetimi aya ba ko na wanya no me ba ko na wanya no bomoden na hwe ma wani nko no ne ho na enkonko fa foforo bi ansan meka ho e ma problem ne medobo woni be ma be hia atenka de wo bi pa minim woni be ma be hia bo ho ban enu nti ne ye ahobanbo e de ma nipa why
tu ni be ma foforo be san tena bo ho ban no san kwofo ha de wo ka 6 months yi senka enu na mfiri wonom na ba ya nka se wasanya school bag mienu no ha na be double ohunu ti mesre wa bo ho ban why hwe ho so ye na bo ho ban ma me ye ne prosper be to so ho se wotin Elmina o ma me nchen prosper chromos ye nfa on ye Cape Coast dia na se we ye since I me choose pingo so ton since me yer bentum tum coach me bio na so se wo yare no echirija nti ade na asan akoye eja ho adwuma me na adwuma bia ye ma so se kwadu ne eto nti ade na eja kwadu no bia o since pingo se me di ni nyina ne sika bia o mo po bio yare ho se mo senka problem is me sa mo bo amebo wa ne se prosper me hwe ne bai ana mo aben biem sika bia o mo me ba o mo aben biem a me yer bana yare sickle cell de say mo a me metimi de abo aye o case ade ba ya wo se prosper enhwe ne ba na wo asem foforo bi wo ba bi yer bana no lo ho yare ba ne de se onim se sickle cell de me abena meti ha mi ntimi nya ho hwe de betimi aye ne se prosper be hwe ne ba na ma pesika bi ama na de akwhye adwuma nim se no ana hia nse no ane moye a wo kan ya ti be pe 1000 Ghana bi ama why kasagu ade ni mu me pe 1000 Ghana bi ama nse aja bosumi aso de atomi ya no makatu ya bosumi no be kwa awie ye na condemn to grabu mitimi kura bobosia wa akire mti ya mbosia ma bo eti me pe 1000 Ghana bi ama na odi akwa akwhye wa adwuma ni mu why say 1000 de betimi aton kwadu oh bebre ozai metuma fa bebre ubetimi afa kwadu bebre nti me ma 1000 cedis na odi akwa akwa kwadu aton why all right ma Lydia mame eviazai ozai so we be man 1000 Ghana ko start adwuma nti wonko wenu anko dikotie biem problem wo ho na still ase mema da nti ko menko dikotie biem sa abone ne de menye biem go ti wo bre ya ne coin be na obefa so a obeba wa na emaje egu hu eno de dru ho a ono anim style nti munko why afia ya nwoke me de kakra so se no kwasem ne yes sister ne nante ekra mponye eni nti ya yenwene ye ho ema sebi se wo ho kirewa enye sebi edie bema na ebema wo ho atowo wankasa yire wo ho ye wadwuma na wankasa boa wo ho so ahunu wukwaye ye nka atoto tilapia kama wa wonim se yare wo ho eni nti nka wo bi fa wa wo toto wo nam yi na nka wa hwe so kakra tilapia wo toto ayeden a wo bedi bi kakra eni nti 10 series na ayede be ma wo betimi di ato ho ba obi ba ya wo beto ade a wo ye se araba me no betena wo si yo mate ni nyina ye sebi ena wo no bekwa akoda ena nso so wo da eye eba ene bebe mu wa nya ba obenya yare eni nti ye ma ye ntu ye nhofo se saa me ne wada no ye ntwa so ye sese ye ho ansa na wa ye ma me nya me nhra se o so obema na wo kan no ne de ase de ewuhuro ya ade no te se obenya bibi kakra de akọ na ye ma me a wo no so wone ne be ba ya your friend say what did you quote come and say ye ntwa asem no so no ma me na ne pe so ahun say wonye bibi na say ye say ye de to so a ye say me amfa nto so e ma ne nye ho eni nti say wonye bayifo na wakọ wo ba sorry na sofo ka so obeku wo de pomasi wo kokoso ha say e na say ehu ka wo e na say wo ye bayifo wo ye bayifo ye ka ne kwa wonnim dia wo ya enka wonyi ntum eni nti eno wa na ope na sase mo yese aba wo so ya se ede abusua entokwa aware entokwa ne niema bebre eba ema ye mfa ehu enmene kasa ya wanya quotation di aka ho se Abraham koduru baabi eda na oni ha nka ma yesa quotation wo pe hu quotation di akekere wo re se Abraham ye bi nti wo nso so wa ye bi chese wa ya ade eni se ye tete ha se no eti mame e poso chantro se anya ne ire no anya ni nua ba no e ne ire no anti se enti wodi hu ono no yeso ye bayifo a wanya bayifo no na anya quotation o ogitum se odi osuyesun Abraham osuyesun Abraham